Odan CTC TV. The American Biano of Anissa. Odan for na Jatum. Tell party. What I say, what Jatum? Tell party. Party Jatum. Odan for Jimudi. Monty Tumu. City TV. City TV. COMOAKU. City TV. I want a place, Michelle. Blaster place, no. Ghana local place, no. All will be a City TV. City na. Keko. Abusia from Akwaba Odan Citizen TV. Oko YouTube now subscribe to our YouTube channel no. Any video we are to be ano. Unsa betimi aka. Na na otwe mu ya anti asem de na Friday no e police ni any ambayo bia tie no nya ntie se amoba be ware na aware na ase na man no etwahwe ya wawu wafati atfasa ase so esi wo achem anamase ewo Eastern region fia de ya na oba ne papa no achechum de esi nyina Odan Citizen TV ebo na mo ene oba ne papa no achechum komo de esi nyina no papa no achechum ade ache etinu mumie nkotie asema papa no ekafa de esi ho yo oba ya boko inkase oba no beba Chief Inspector obi a wabedi kromo ha mfie bebre mfie be yensia ne nachi mu no de hu me bai se obeware no omu fi mre ayentoto bebre date na nkasa ye fia da ikwe 27 na engagement ne wedding ni na beba so hotel Ekwenyame Gardens ahụ nyina ya krado a kyerɛ sɛ wɔn a ɛnu nnuane nneɛma nyinaa wɔn aboaboa wɔn ho nyinaa nti kasa no nyɛ mu no Wednesday anɔpa na papa yi Koforidua na ɔte ɛhɔ nam sɛ yɛ transfer ne fee de ba ha nti ne bibia wɔ nti Wednesday anɔpa na ɔyɛ sɛ ɔkɔ Koforidua na n'ayeforɔ ntaadeɛ a obi pam no akɔgye na wɔde aba ti okoye no efiri anopa no kosi anwumire no woni oba ne nkita hodie no na ofre na onhyɛ da emfa emunu ne nyante yese ne ho mfa no bra Koforidua ho no kuyada tu yawada no ne ho amfa no papa nti ofre oba no a bitumi aba sɛ ebegya na mhyehyɛ nti na woni no entumi ani nkita ho eti nyame nchaade fiada no pa adwumadi ne koso de na owokrum ha ono ankasa ene ko barbering shop ekoyi ne ti chichi ya na fofo ne adofo woni mu krum na odi ba hotel ho be bia ye ya ifro no obi pie ho nso no adofo woni mu mo chichi o mo ne mo di nkomo se busuafo oba abusuafo a yen kura ye begye aware no igu ahoboa so a yen nyina na ochichi ayen a boni bi eni nchichi eni mu obedwa ni mu a no yehu se ade ye yabon so ti amanfo fiase ekekam se na di assembly na di na ekoso ti wono ani nuanu mu a efi akwantu maba ayefro ni bi womu ene anamase adofo ni bi so no mu ma yede ne hyeka mu rahye ne ko anamase clinic se womu enhwe no maye ekwasem itumrika de ne ko anamase clinic ho ma yesese omu ye bia mu fiase itumrika pese omu di nsuo besi ni so ne ade saa tam ni nyina na kyerɛ sɛ adofo yekura no ewo empaso a nurse no pese wode nsuo efa ne ntim si ni so na oye kitikiti kakra sabre no afei ne kitikiti ye no na okofom oye din beti no okasa nurse no nso eguso a eye n'adwuma se be ya n'ani so bebie no
but ankyɛ na afei yɛhu deɛ ɛrekɔ no a na kyerɛ sɛ ɛnyɛ papa. Nurse ne bɔ ne ho mmɔden bia nti akyire no na ɔhwɛɛ sɛ ɔbɛhwɛ sɛdeɛ n'ahomey no si teɛ no ɔkɔfaa deɛ yɛde kyɛke baeɛ no na kyerɛ sɛ afidie no kyerɛ sɛ sɛbi wɔgye mu ansa. Nti nokwasɛm ni ne nuanom a ɛka ho ne yɛn a yɛwɔ clinic hɔ deɛ nokwasɛm ni ɛyɛ asɛm kɛseɛ koraa. Saa bere yi nyinaa na ne yere nso wɔ hotel hɔ a wɔn a ɛresiesie ne ho de ne hyɛ dan mu siesie ne ho. Nti wɔno deɛ wɔnte deɛ aba wɔ abɔnten na ɛyɛ obiara nso hu sɛ ɔbɛbɔ no amanneɛ na akɔfa asɛm aba. Nti wɔn a ɛwɔ clinic hɔ no bi frɛfrɛ hotel hɔ sɛ ba a wɔde ne baeɛ no nurse no declare sɛ wawu. Nti na kyerɛ sɛ hotel hɔ no nnipa mpempem a aba hɔ no ayɛyie koraa. Na ɔno nso hu sɛ dede bi ne nnipa a ɛwɔ hɔ no sɛdeɛ obiara de yɛ si teɛ no wɔnte wɔn aseɛ. Obisa nso obiara nka biribiara. Kɔsii sɛ mefrɛ me ba baako a ɔbɛn no sɛ ma mommɔ no amanneɛ ɛbɛtumi ahapen sɛ ɛde biribi bɔne bɛba na ɔmfa no mmerɛ fie sɛ obi hwehwɛ no animanim yɛ a. Nti ɛno nso no na ɛbere no so sɛ wɔbɛyɛ awareɛ no na ɔmo nso siesie no nti no ɔmma kwan sɛ nka obɛpia kɔ sɛ ɔnte nea aba nti. Nti ne nua no fɔɔsoe de no pie. Opie no ohu sɛ hotel hɔ no obiara gyina a obiara de gyina hɔ anaasɛ nnipa a ɛwɔ hɔ no sɛdeɛ obiara hwɛ no ne sɛdeɛ obiara gyina hɔ no na ɛnyɛ ne fɛ so. Obiara nso nka biribi nkyerɛ no na mmom nkɔmmɔdie mu no ɔtee sɛ kyɛnkuo baako a obi abɔ no ebinom abɔ no wɔka sɛ nnipa a ɔbɛyɛ ayeforɔ no wawu. Ɔtee no kwasɛm ni na kyerɛ sɛ deɛ ɛkɔ so no wahu sɛ ɔno ɛna sɛ deɛ ɛkɔ so no nyinaa ɛkɔ so ma no. Nti ɛhɔ mmerɛ deɛ ɔno n'anim sɛ wanhu hwee bio. Ɔkolapse a efie ha na ɔde ne ka baeɛ ma adɔfoɔ egu so ɛwoso no yɛpusupusu no sɛ bɛyɛ a n'ani so bɛte no yɛwoso no. Na ade baako a ɛboaeɛ ne sɛ hotel wura no papa polisini wɔne ne yɛ nyɔnko paa. Nti hotel wura yi na ɛnam ne so ma Anamase police station yi baeɛ na papa yi bɛyɛ chief inspector ɛwɔ hɔ. Nti papa no koraa ma ne dan ɛwɔ ne hotel hɔ a mfie dodoɔ nyinaa ɛhɔ na ɔte. Nti hotel wura no tee saa asɛm no ɛwɔ clinic hɔ no anyɛ ne dɛ ɛna ɔsɛ daabi ebi ana sɛbe clinic nketewa mu saa no wɔn ntotoyɛ saa no ɛnkɔyɛ sɛ kɛseɛmfoɔ deɛ. Nti wɔn ara ma ne driver tu ne car ɛkɔfa papa yi ɛde no betwa mu kɔ Ɔdan government hospital. Nti adɔfoɔ a ɛte sɛ yɛsan de no bɛsen kɔ Ɔdan no wɔn na ɛbɛɛ fie ha sɛ ayeforɔ ba no nka ne kɔma nto ne yam no yɛsɛ wɔnwui nti wɔn asan de no kɔ Ɔdan. Ɛno ara na ɛma ɔno san n'ani so san bue no a kɔma na nka wɔkɔ no deɛ na kyerɛ sɛ na nka wɔkɔ ano. Nti ɛhɔ deɛ Nyame na yɛda no ase sɛ wɔn a ɛbaeɛ de saa message no baeɛ no ɛbɛboa yɛn ne wɔn a ɛwɔ fie ha no na ɛma n'ani so san yɛ dɛn ɛtee no. Na kyerɛ sɛ sɛ wɔnwui deɛ a yɛnsan nkɔe ɛna wɔde no firi fie asan kɔ hotel hɔ bio. Sɛ yɛnkɔtwɛn sɛ adɔfoɔ a wɔde no kɔ Ɔdan no ebi a biribi papa bi bɛfiri mu hɔ aba. Nokwasɛm no me nso meforo car ɛtim wɔ Ɔdan hɔ. Ɛkɔɛ na dɔm ɔno ara na ne sɔfoɔ n'asɔre sɔfoɔ ne adɔfoɔ bebree ɛyɛ kristofoɔ aba a wɔn gu so bɔ mpaeɛ sɛ sɛdeɛ wɔn gyidie kyerɛ sɛ ɔnwui no Nyame ɛmmoa wɔn na nka wɔmmra nkwa mu. Nti na ma adɔkotafoɔ no nso ama wɔn kwan a wɔrebɔ saa mpaeɛ no. Nanso ne nyinaa akyi no kɔwie sɛ dɔkta panin no ɛsan baeɛ na ɔbɛhwɛe ɔde mfidie bɛhwɛɛ n'ani ne nipadua ne sɛdeɛ nneɛma nyinaa ɛteɛ no ɔno nso ɛtumi di adanseɛ sɛ ɔni nkwam. Nti ɛbaa saa no na kyerɛ sɛ wɔn a ɛne wɔn wɔ hɔ no a Mr. Bani ɛsomaa wɔn no san de phone toto nkra ɛbaa sɛ adeɛ no
sɛ yɛ ana asɛe nti apolisifoɔ mpanimfoɔ a ɛne wɔn wɔ hɔ no ɛyɛ sɛ nka wɔde no bɛkɔ mmɔkyerɛ hɔ nanso wɔn ampene so sɛ ɔyɛ aban nipa yi deɛ wɔmpɛ ambulance bi na nka wɔmfa ne nkɔ nkran na ɛm sɛ saa ntotoeɛ no ɛni mu nti wɔn yɛ sɛ nka adeɛ kye ne ba sɛ neɛ ebɛgya deɛ aka nyinaa ama wɔn yɛde firi hɔ san baeɛ na kyerɛ sɛ asan aba sɛ nipa no wansan amma nkwa mu nti na kyerɛ sɛ ayeforɔ no ne bisi basaayɔ ne osu ne awerɛhoɔ ne nea ɛkeka ho nyinaa no asan apagya bio na yɛde bɛtoo wɔn nti sɛ mobaeɛ na ne ɛsii wɔ ha daa no fiada ne yɛnim fa ho ane mfie a ɔne yɛbɛtena wɔ kuroduam ha kuroduam ha deɛ police station a ɔmusii no ɔno ne first chief inspector a wɔbɛhwɛ police station a wɔanam ase so nti mfie bɛyɛ sɛ 6 deɛ wadi wɔ kurom ha nso yɛnka no sɛ bɛyɛ mfie 2 ni a wɔde yɛhu me ba no sɛ wɔbɛware no yɛnnim biribiaa na sɛ yɛnya nteɛ biaa na yɛnim sɛ biribiaa ha no yɛne naa na di akɔneaba wɔ awareɛ no sikasɛm nneɛma totɔ nyinaa a yɛn yɛtɔ bi ba no nso wɔno ara nso deɛ hia no wɔno atotɔ ba hyehyɛ nkurɔfoɔ ɔnni yareɛ biaa wɔ yɛni so a biribia nkyerɛ sɛ wɔyare wɔ yɛni so nti yɛnim ne sɛ ɔyɛ fit na yɛbɛware ɛma bi yɛni ɔbaa no koraa ɔnwo da Okay, agya na yɛsan nya ne nteɛ sɛ ɔmde ka gye ne to mpa so yawada na yɛyi no anwummerɛ no nti adekyee Friday na ɔbaa a ɔyɛ no ase mpatwa no nso yɛ no kora na deɛ anim kakra fa hɔ ne sɛ Koforidua hɔ no nem sɛ yareɛ kakra ɛfi aseɛ nti ne fiada nɔpa nem sɛ wɔn discharge no sɛ neɛ ɔwɔ program bi sɛ deɛ ɛneɛ ɔmmɔ hwɛ mmra na ɔmmɛyɛ nti fiada nɔpa no ɛna ɔsan baa back ɛdodɔ no kakra ɛwɔ Koforidua hɔ a ɔkɔgye na ayeforɔ ntaadeɛ no no koraa mpo na kyerɛ sɛ ɔwie a nka ɔbɛkɔ nkran wɔn nso kyerɛ sɛ dama apolisifoɔ no pam ayeforɔ ntaadeɛ bi ma apolisifoɔ nti ofiri anka ɔba akɔgye no nso nti nka ne wukua da yɛwada deɛ na nka ne gya nyinaa ne saa ayeforɔ ntaadeɛ no to apolisifoɔ de ama ɔpam no no na yareɛ kakra ɛbɔ faa no so wɔ Koforidua ɛma wɔn hwɛ sɛ nka wɔbɛhwɛ no nti na kyerɛ sɛ ɛkɔbaa sɛ Koforidua hɔ no wɔntumi antoa so ankɔ nkran no apolisifoɔ ntaadeɛ ayeforɔ ntaadeɛ no nti efiada anɔpa ɛna wɔde charge na wɔde baeɛ a ɔno asii fam kɔ barbering shop kɔyi ne ti ɛsii hotel hɔ a ɔkyiakyia amanfoɔ nti sɛnea ne yɛhu no no na kyerɛ sɛ yɛnim sɛ ɔgyina hɔ waba awadeɛ no ase ɔsii fam no ofi Koforidua sii fam no ɔba awadeɛ no ase bɛkyiakyia adɔfoɔ nyinaa bɛtɛ ɔbɛyɛ deɛ na wɔwɔ dɛm a yɛsiesie no ho waba awareɛ no ase abɛkyiakyia adɔfoɔ no bi atena wɔn a moto no bi so brɔda baako n'adamfo ɛna de ne tena moto no so kɔ barbering shop wɔ kurom ɛkɔyi ne ti kyiakyia adɔfoɔ koraa wɔ hɔ na ɔsan de ne baa back to hotel hɔ a yɛyɛ ayeforɔ no sii fam san kyiakyia amanfoɔ ɛno na wayɛ ready sɛ afei wɔkɔ akɔsiesie ne ho ɛna adeɛ bɔɔ no so aseɛ dɔm abɛdwam hotel hɔ a abɛdwam hɔ a sɛ nka owura dɛm akɔfa n'ahofadeɛ ɛde aba fi sɛ abusua fɛ no nyinaa yɛ krado a yɛbɛdi kan yɛ engagement no pɛ ɛna saa adeɛ no bɔɔ no so
ɛma ɔno ara ne nuanom ne adɔfoɔ ɛsɛ ne mu de ne hyɛ kaa mu kɔ Anamase clinic.